Ejina Awurade Yesu Kristo wodin mu edo mo ye wona asenti aso. Asedane aye yenka wodin. Si wadi mpanini entumidie asu tumi. Asedan ka wodin. Awurade no kwafo. Era wase fadwen ne akoma nyina adomum. Na ma wasem ma wo ma enyankwa. Era wase so tie yen. Amen. Yo odofo ba bia wo bia la wote menka. Ba bia wo bia wo hwe me. Enhira no aseda so nka Awurade. Enam wasem no be cha Awurade asem na wonso no kra anyankwa. Don hwiri yi mu mencha na wonkram do be kwa Awurade asem mu. E be hwe Awurade asem Exodus chapter 4 verse number 22. Chapter 3 no and Awurade frɛ Moses. Na o frɛ Moses wo botaye binti. Chapter 4 no verse 22 no mengen kan na yenti Awurade asem. O se na ka kire Faro se de Awurade sie nie mabakan ni Israel. Ka kire Faro se de me asafo Awurade me sie nie mabakan ene Israel. Yenti o se na me se wo se ma me ba enko so me na se wampene ama no anko a hwe me de mekum wabakan. Amen. Orofo tie ni ye pa Saudi ase Awurade suma Moses botaye binti every say na ye de Israel fo agunko asom mu a omo som o maye nkoa. Saudi ase enne ba bia wo a wo tie me ba bia wo hwe me bia no Satan sa na waye wabrabo wode wakoto nko asom mu e na wo som botaye binti na safo Awurade de wo ba asase so wa ma asase so kwa. Saudi asenti bire bia no mo anim na ho so wo ya dehye e na wo tie me wo hwe me mo anim na ho so ebire ye brebone enche na de obeba no waba emfo abrabo ni agro ye wiase no nya wo dea wiase no wowura anu nti die ma edi adanse sampa wo hia ma wurade na wo ya bakan ma wurade no de wo fa mu de wo nam mu nyina no emfiri wo efiri baabi. So de ase de shaase e ma wotan ebeda nyankopon ne nipa ntam nyina no ene se Satan ehu se baabi a nyankopon de wo nipa wo wagina no eye soronko ye hwade bo nyina mu wo nipa wodamu soronko. So de ase ti baabi bia la wo a wo tie me baabi bia la wo hwe me awo so mo wani da ho. So de ase na emre eye brebone botaya ya Israel fo konko asum nyina no. So de ase komu konko asum bi ko wuwo ho omo fa wo haw ne amanie mu a ebetwe won ayakayaka de eye wo mu na nka betwe won mu afire Awurade ho sede ebe ya omo kwaje ebebo won enti ho no ebi kansamfu tie Awurade ebi kansamhunu tie Awurade edi enti na ya ba ha ya bre so Awurade no wo he so Awurade tie ase ana tie Awurade tie ase na ya bre. So de ase enya bibia afiri se Genesis chapter 1 no verse 26 no ana wo se onyankopon se woma ye nyo nipa we suban ene ye seso. So de ase anu nti no onyankopon suban ne seso no wonwene wo enti Satan eye ne ya anu nti no obowura edi nturo mu ho. So de ase se wo bekwa akotete onipa ene nyankopon ntamayonko fa ewo ho no obetitim. So de ase enti botaya Satan bonsam odadaafo no wode bowura Eden Garden of Eden ho no ne botaye nyina ne se de onyankopon ayo onipa no eye different. So de ase enti ba bia wo hwem ba bia wo tie me no wo ye soronko kra. So de ase enti mu ho abonfia ba bia Awurade de wagina no. So de ase esombo yie pa eno enti mo wani na ho na ye hwe yie ne bre yi ekwawiye eti Satan bowura ho every say nyankopon de ebo nipa wi o sehwe mede niema wa nyina hye wonsa wo wankasa eto wedin wankasa de wo be frɛ na no ne ye be frɛ de wo be ka no eno ne ye be ka. So de ase de wo be ka no eno ena enipa nyina no ede be ka
de wo be frɛ no saa edin a wo de be frɛ de kode na no a na ye de yɛden ye de be frɛ no wo de ase anu nti ba bi a wo bia no Nyankopɔn de wagina gina pen bi a ɛyɛ sono kokora so de ase nti Satan bo wura ho no ɛne ɛkwan bɛn so na mɛfa so de ase na ɔdɔ a ɛne nkabom a awurade Nyankopɔn ne nipa ɛwɔ no so de ase emu ate nti Satan kɔ hɔ purposely for say wɔkɔtete ɔdɔ a ɛwɔ Nyankopɔn ɛne onipa ntamu no so de ase botaye nyina Satan de bo wura ho Eden or Garden of Eden ho Eden trom ho no nyina ne hye ayonkofa bi wo ho ɛma onipa ne Nyankopɔn ɔkɔtim wɔtim ama saa ayonkofa no ayɛden afiri na afiri wɔn so na ɛsɛ wɔtan ɛna abɛda hɔ sɛ afiri hɔ a na yɛ wɔtan na abɛda hɔ enti wɔpɛsɛ Onyankopɔn tan nipa ɛde enti afiri sɛ Satan ehunu sɛ yɛsiesie egya bi da hɔ so de ase ɛno nti no ɛwɔ sɛ onipa nso yɛden ɛkɔmu bi tene botaye nyina no sɛ ɔbɛtete onipa ɛne Onyankopɔn ntam ɛna ɔde bɔwura edi tromo efiri sɛ wɔhu sɛ Nyankopɔn de agapade bi ayɛden ahyɛ ne nsa so de ase ɛno nti agodi a wasase mu no ɔde nipa asi so yɛwɔ so tumi nneɛma a wɔ wiase nyina no wɔ nipa wɔ so tumi so de ase ɛno nti emu ho abɔmfia na brɛ na yɛwɔ mu no ɛyɛ brɛbɔne ɛmfa wabrabɔ nto chacha ɛmfa wabrabɔ ni agorɔ ɛnyɛ wa so de ase ɛwɔ de afiri nyɛ wa so de ase bi ɛne na ebi a wada ne bosunsum ni ɛnyɛ wo fɔtoa so de ase ɛfiri sɛ ɛyɛ Satan ɛna wache wo de wayɛ akoa nti yɛsɛ no wankasa no wɔyɛ akoa woda nkoasom mu dada nti wonne wo ho so de ase botaye nti a wani agya bosunsom ho wani agye nnuroto ho ɛne ho asefoɔ nyinaa ne sɛ woyɛ akoa ɛma Satan wonne wo ho nti wankasa no wo ho no yɛkura te sɛ de yɛkura remote no so de ase ha no nti yɛtini wa na akɔtɔ ha na yɛ akɔtɔ station yɛ pɛ ne yɛde to nti wo ho no wabrabɔ nankasa no Satan na control so de ase Satan na yɛden control enti Paul ka asɛm bi wɔ se papa na mpɛsɛ me yɛ no mentumi nyɛ abɔne a mempɛ na meyɛ ɔho ɛnyɛ wa woda nkoasom mu Satan de wayɛ akoa ɛno nti na wani agya bosonsom mu saa ennurotoɔ ɔho wɔde wayɛ akoa amaduabɔ te wode obie wano ana oburu nua obie wano ana oburu nua ɛnyɛ wa Satan ɛna wia wo wɔde wayɛ akoa ɛna wo control so de ase Satan na mo wayɛ baifuo a wo chi nipa we wo kum nipa so de ase wo kɔ so accident trouble ɛnyɛ wa ɛyɛ Satan enti nam wani mra ho so baabi a wo hwɛ me baabi a wo tie me ma wani mra ho so de ase anya sɛ ɛwɔ sɛyɛ mu na wo kɔ no efi sɛ Satan pɛ sɛ wo kɔ sɛyɛ mu enti baabi a wɔde wawura no ɛyɛ ade a wo tete wo ne Nyankopɔn dɔ ne deɛ entam afedi aka yatemuo a wo koda jam orofo mo wani na ho na wure nche na de obebaro no waba na se nese Nyankopɔn pie na ne monyam mu hihye a ogina bea ɛwɔ he so de ase ogina bea yɛden ɛwɔ he eti wodofo mo wani nyɛden ɛmra ho so na wure nche na Yesu Kristo aba wɔse Satan wɔyɛ daadafo wɔyɛ onitefo so de ase obi a wo hwɛ me ɛwɔ Ntow TV so baabi a wo bi a wo tie me no ye me pese ma wo tie ase nyina sɛ botaye nti a awurade de maba no ɛne sɛ enyi wo mfiri nkoasom mu so de ase na wo an ntimi nne wo ho every wo so de ase Satan ɔnam wayɛ krɔmfo ɔde wayɛ akoa ama krɔ no adwamammo ɔde wayɛ akoa ma ensareɛ so de ase sa suban ne nyina no ɛyɛ nkoasom no ɔde wahyɛ sɛ de ɛbɛyɛ ne Nyankopɔn ntambɛ de ɛbɛte tim wani na ho asempa yetia asopa so nkyele asem tie so de ase ɛre nkyɛ na ye na wurade Yesu Kristo no ayɛ den no waba hwehwɛ wagye nkwa na wo benya nkwagye ɛde ama wo kra enkwagye yɛ ade ɛho hia sɛ wonni bia hwehwɛ bi Ntow TV so ɛna ayɛ den wo hwɛ mi brei me de me number beto dwa wo betumi afrɛ me na wo ne me ayɛ den adi nsawo so na wurade afa me so abrɛhyew
awurade afa me so ama wagye ne fa hode ayɛ den ayɛ wo dea sɛ yɛ wagye ne fa hode na wopɛ dea ɛne wobɛtumi afa number yi na wafrɛ na me no mienu no yɛde nsawo so na awurade afa me so aboa wo